na Israel asafo mu nyinaa ni si a Mose ni Aaron ɛsrɛ so na Israelfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ anka Awurade ɛma yɛnwu ne nsa no Misiri asase a na yɛte ɔman kukuru ho yɛdi mee na moayi yɛn aba ahyire yi so sɛ mode ɛkɔm ɛrebɛkuku asafo mu nyinaa anaa na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ merebɛma aduane afiri wɔ soro atɔ ama na ɔman no bɛfiri adi da biara akɔta sɛdeɛ ɛbɛso wɔn ano dako na mo nso mo nhwɛ sɛ wɔbɛdi me mmara so bɛdi me mmara so asane kankono na Mose ka kyerɛ Aaron sɛ ka kyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ motwimpini Awurade anim ɛfiri sɛ wate mo wiinwie no na Aaron bɛkasa akyerɛ asafo no nyinaa wɔdanedane wɔn ani akyerɛ ɛsrɛ so na hwɛ Awurade animuonyam bɛyi adi omununkum no mu na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ ate Israelfoɔ animwie no ka kyerɛ wɔn sɛ anwummerɛ ɔmo bɛdidi ɛnɔma no na nɔpa wɔadi aduane ame na wɔahunu sɛ menye Awurade mo Nyankopɔn na anwummerɛ no mmɔkɔ ɔma mmɔkɔ wɔn ho sɛ baa bɛkata Israelfoɔ sraban no so na nɔpa no bosuo egu sraban anim ahyia na bosuo egu egu egyae ahwɛ na biribi nkuruwa nketenkete egu ɛsrɛ anim nkɛntɛnkɛntɛ ɛte sɛ fam bosuo nkyɛnkyɛnni na Israelfoɔ no anim yɛ osisi wɔn sɛ ɛdɛn ɛni ɛfiri sɛ na wɔn ni yɛ na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ yɛn ne Awurade aduane a Awurade ɛde ama mo sɛ nìyɛ Awurade asi.
Silva, the PhD of Father, William SBC, yet also survived two Christian I have another son, Methodism number 650. That will take over to and not sorry. The rare we are working for. The Virginian son to Surah by and we never sorry that so. If I tell you to my sorry, my daughter. Besumu na udie enyakita ira wasi ewo busuma echiemu fufura udie eremu wadi boisi ya moya kumaso epense wadi unie ebekasa no boye
ma yɛho yie na yɛtumi so mu yi da ho adi akyerɛ yɛ ɛwɔ Jesus Christ name mu amen. It is the Lord, till the Savior hear His word. Jesus speaks, and speaks to me. Se può nana David, I believe He went down and went.
See, hungering for the bread of life to do good. Hungering for the bread of life to do good. Say, ena media battery no mo. We enye wo tree by emi tree. Na bigidi se obeti ase. Nkwampa no yeda yedi bema assemble. Nkwampa no yedi beye papa honkom die. Nkwampa no yedi beye papa honkom die. Amen. Se uti ase. Aha. Si ekom die ema nkwampa no yedi beye papa. Ekom die. Em se we no mo na first one dey em se enu ye krobo tree no. Ba ma member asante tree no. Ekom die ema nkwampa no yedi beye papa. Ekom die. Enye bete o. But nyaminde hini. Amen. Amen. Kristo mo adofo. Se yesi ekom edi obi a ase kyerese. Na se ekom edi obi a ewo potokasam no me usual dictionary akra me wo Merriam-Webster dictionary was see hungry means having a strong desire, craving or physical need for food. Hungry means having a strong desire, craving or physical need for food. Say unya atinka didindi say nipedue ehia eduane nya tinka be wo mo na ye say ufa bibi eto yefunu mo the time yeso na say ye kanta de komdi e pa na si zongo eshi na je say de bia du de libre aba eti unnim na odi agro eba ye ndi agro because they are coming no echere ne buafu they come no echere ne buafu na bread of life yesu na kasa ema yeti ase ewo akinkan sem John chapter 6 verse 35. John 6:35. See, I am
the bread of life. I am the bread of life. Enti nkwampa no a yeka ho asem eni Jesus Christ. Nkwampa no ti sesi mama Kristo a oye nkwampa no ho kom ediye na yemfa enye papa. In order for before me text no John chapter 6 from verse 34 to 35 no enum na ni nyina mu na yehwe na yehia niam ba ko bi na ekọ. So we share John chapter 6 verse 1 eba na oben wo say Jesus Christo Bible ema na miase ma yeti asese oma nipa epim enum eduane ediye na omo edi eduane no ewieye no ena Yesu enwu se nkofo no ebo omotrimpo se ombesini hini eti ohu saa no na ka che isuafo no se mumma ye free aha enko ebise nkofo yi eduane omo edi ni nti enigye aba na de odi nigye ebre nipa bia no nipa ebo no yoyoyo didi ekoso yi se ye tena ha asembesi nkofo yi ebeye niama esese omo eye nti yenko baby fufuro eti omo ko yeno body oma nesianfo no edi kan no nodie akɔhye people bi so ekɔbom paye by nkofo no hu se de bi Yesu de oni nkofo no anko nti omo ehwehwɛ no omo hwehwɛ na omo ehunu no ba no omo nim se sabre no na Yesu okɔbɔ paye wie no obenanti ewo epo no so na okohia nesianfo no ejomu hwehwɛ na ena bebia ye text we every verse 24 eba no esiye so omuko hu no se na owo kapeno na epo no hu na o church ewo jomu na si Yesu ifa no ko ye ya hwehwɛ usa ye ena Yesu ka kire omu se me kan no kura mu se hwehwɛ mu hwɛm no nyinaa no enye sankyerɛne a mu ya edi adwensachira ebebrɛ mu badia mu nyinaa ne sɛ monya aduane edi ena mo amenti ena mo hwehwɛ mi na ono mu kaza no si dia emma nipedua yi die enigi no enche na esan yɛ den atiko but aduane bi ewo hɔ a eno die usanka wani bɛgye afibɔ aduane bi wɔ hɔ a usanka eno die afibɔ aduane ɛna ɔmo sɛ Yesu na saa aduane no ɛni dɛn aduane na sɛ saa aduane no sɛ mobɛgye die a Nyankopɔn asoma no efiri osuro no aba no ɔno ɛni pan no ɔsɛ yɛ Yesu na wo deɛ wokae ɛdɛn sɛnkyerɛn na ɔbɛyɛ a bɛkyerɛ sɛ ampa wo ɛne saa paano na Nyame di man yɛ nanom ne agyanom edi mana ɛwɔ srɛ no so sɛnkyerɛn Nyame yɛ ma mo sɛ ɔdi mana ma wo mo ɛna ɔmo diiɛ ɛde toa ɔmo akwantuo no ɛde ɛso na ɛdɛn na wo so bɛyɛ Yesu sɛ ani but ɛma ɛnyɛ mo adwen sɛ ɛyɛ Mose na ɛde ɛpaano ɛma wɔ mo ɛyɛ Nyankopɔn ankasa ɛna ɔde paano efiri suro ɛde yɛn ɔmo ɛwɔ ɛsrɛ no ɛso but Nyankopɔn saa bro yi deɛ ɔde paano bi aba sɛ nipa edi a ɛkɔm ɛndi no bio ti ɛhɔ ɛna kɔyɛ sɛ Yesu kyerɛ yɛn kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ayɛ adwuma pa ɛna ɔsɛ adwuma pa ne Nyankopɔn adwuma ne sɛ wobɛgye di a wasoma no no edi hallelujah enibadɔfo ɛdɛn na yɛsua efiri asɛm yi emu sɛ yɛhwɛ nneɛma biɛnsa na yɛfa yɛasɛm bɛwi deɛ di kan ɛne sɛ every human being is hungry for something. Every human being is hungry for something. Nipa bia ekom eti no ewo bibi ho ekom eti obia ewo bibi ehu ebi mu dia yawo ikofo bia omu ekoma eti omu eye fame popularity say obegidi
na ne din den atiatese ta ye tininka e wo bebia na obia hu na se asemasinie obi koma edini no na enu no di na ni ye den esiso enu na ye ni botaye se bidie se wiase ni na etimedi etidi obeye bia ma nipa etini din bia no obeye se ye kwa papa so se ye kwa papa so ya o be se ne sakra ne ho be to se obedi obi so die eye afunya se obenya na ye ka ofa we afunya fo ana se we a odo so ebe the Benjamin, now yes, for those who are Bakuma, yes, and you. Ah, for the next. Now we are saying, we swap, and we do a cat. Now we want to be here. I didn't know that was yet to go on my head. Said, I'm not the one that said, what the possibly are. Now I know that I had been before. Ethiopia, the same way, Ethiopia, the possibly are. Let them not see the toss. Keep back. This is kind of soon. Yeah, also, about the real But